Ami premei ni kasia bono yemfra siena yemfa emamo Krabia Santi Technical and Vocational School Asante Mantemu Mampong ena asokore ena wonu butuo ababe to jase nanu kwasiada emebuni yake nwa boma ye yankuro ase niema ne japade bebre kanya protifo na ma ye hokoye hade a nananom manimu akade besie no kwa man ntumi nsom ene aban ka nko a ye mabuni atumi ase na ye nan Mahindra Isuzu pickup tete honi sa petro any private car mienu aye ka ho a senior house mistress kura de maburi yan sura fere atumi de abo twirede ayan sam car ni nyina da maka akoba ena hwehwe wie mu no na aprotifo kwakire wonom yese kwa school ni so to dem we ye de aduane gu esam ne yatu ni se tuse e de apiti esam anke de be gas amamo entosi ye de na tietie so apecha no emu nyina da maburi yatu ni nyina da gu ase no kura womu wie de ani kire school no bonwuro ye no so nko amokwasa ne ma wo nya kwan bi sese bi na fa bi nso wonom entumi si akasai Asante Mantem so afo no nyamfa sam o semensa any regional director of education Dr. Ano Ankra any director general womu nyina da ko obi a ya sese school no yantum na me kwa homa no so na me ni David ata esirifi enso akobon komo. Hello David. Hello ini Ma he wura ya na ho te sem dofo ya me adom ne mo mpa boy ho ye na mo so e yo ya ho ye na David de akwaso yese ensam no ebi kra o wada amasane mu kira yen fi enra be fi enne tsere no ye bo amane no school for no omo se ne ma no wie ye no ye de ko ha ya bo probo ho na say no de and fear by a school for in and coffee no munina de osia yo ya omo coffee e school mo de say de hu anoma bakora ho me ma na de munina akora ko eno na no pana no munina obi abo obi free school ho ye ko e ma no so fifi na no pay kakra so omo ka omo kwan wana no muniska omo fo asend you miskara no pay omo so afi obi free school mo teachers my master so free teachers de amane ho ebo omo anope ya omo wi meeting no si ananso no omo se omo obia enkasa it say the obia ni school mo se no we kasa yi at a school na single sex school and I mix ma wo na me man so na nkwada na ye chi wo mo no ya mo bedi se si ai ne de dissect a omo ye meeting enti a police form pen for ni na ho na ye to say a 40 but to say no confirmation about say a 38 and kwala ba ko 38 enti all for bana so ba wo mu ana watana se no watchen pen for wi a omo no ebe kan de ho na amane omo de abo it say the sarant tie ne tie ata nyane tie se nkwada ne se wo mo tworo nsori a wo mu ntwa eno hu ni ye yankura yi na wo so de wasototo fam sa asem no ana bibi fufuro bi e wo ho ne de no kre se nkwala no bi ka se ye tre na omo ye no omo tro so na omo ntwa eno e ka ho bi na omo nsan pe headmaster no kra e wo school ho omo mpe no because hu na omo kakra na o time so fa ho oye hwea no ayo day student eti eno ka ho bi na ma omo ye sa anya tire na se omo ye so ka omo feel ne de eno de omo na so kan na ma ekoye se omo school no ntron so hwe enti no o gentini find na support ka se omo tron so hwe omo nta na mmo no entity a yet say omo platform bi omo te o school mo o efie o WhatsApp so school for ni bi wo so na omo didi nkomo se omo tra omo nta na e wo so na tie pacho school no akasa population ubetimi ehu amaye no de be den kakra ohini ni no de be den kakra because ebusa omo nyina omo ajo se obi a nkasa sisi eniama bi se ne ya etumi kase bi kra kromufo bi beboa wo mo na omo yesa eturutura asemi we omo ana reinforcement omo krofo free tan bai sana tie ne tie na ohwe niema se de niema sei na koye ye na ye nyina ye de ni akobusa na nso no ye nche apolisi fo hwehwe mu no
na ya jana ntia se bra no omo se ne ma no na omo ye video e kra no wo bodin enti no ni nyina wa police for ho a e jiri se omo de emra ne omo nimbie e be ye adwuma na omo din wo mu nyina omo ache obia na security no say na tie police for no ho ana se si ade police for bia ni ho me no ka say police for bia ni ho but a teacher for ni nyina e wo school mo omo share three se si ade police ni bia ni ho ya te say so ni nyina chia omo ye meeting yan hye de hu da potin e be frɛ omo so so omo mra ho no de na ne e fa teacher for no bra omo ko bi no omo say this a dissect no and din ko mo wi ano mo bi aho de e be kwa kwasi yo ata ye be da ase ne de wasi Sompa ne tie for da ase yo o heni ne me so be da ase Minia Bema David ata esirifi en wogina asokore Krobia Asante Technical and Vocational School emu mabunu aye tutura sam asese niama wudu bebre se tron so ye na ne aduane mu nya bi ni se di ni mato apeten bo ama enya ne enkwai ko sabi abusia ya to so na ya de ma consent fufuro na samba ka hye nso a benfie mienu ne kakra mu ani an African Continental Free Trade atena ye kese ye de besi o my Ghana nkrapompirema ntemu na esiebotaye ne nyina eye se be na bibrema mamman no ye be hyase di ye ho dwa e be boa me ye gina ye we sikasam ne ye ntoto ye ho enam soma sa okeka ne makrasi ani a entete no kra kyesa amaya wo ma gye atum se sa African Continental Free Trade wo mo ebete ase no mo de wo mo hyehye aba be hyemu no akwa ekuma bi ntiase ne hyeda nya adwuma saa ete makoma ne mienu bia na ewo mu ana ho hyemu ekoso wankrapompirema ntemu a openimpa ya wono ene da GIPC ano openi yo fi grant de futu akwa ma bibrema mama mpanifo nyina se enei so mo hyase na gedi o mamiem edi o mo ho dwa kebebo apa so my god na bia e gold ni epe wa yiri ato eno ne se bia latafo ya tam gold ni bi dia bremo na msusu mo yiri na madane dia mai se be na bebo ema niema betima konkan wo mayim se ekodifo asoso ade o mo wo no ne ye ga na ye ni bie no na ye so ye de akwa kwaji bia be basa so a ebe bo masikasam atotoye ede amommaye enhyemo no hyase odonfo ye adomu a ukuada ebe o Fiscal hotel na de na ye da o mu bia no na de sansem ye to ewra no nanim. The first annual, should I say, meeting or assembly of the African Investment Promotion Agencies of Africa in Accra on Wednesday, the 25th, at the Kempinski Hotel. This has become quite important because of the developing, should I say, landscape in the global economy, but not only that, Africa itself is trying to forge a new narration in its relationships with nations around the world. We might recall that the global COVID pandemic did a lot of disruption to trade and investment globally, and just when we thought we were recovering, then the crisis between Russia and Ukraine brought in itself and in its wake even more serious problems that have affected many of our economies. Now, Ghana is hosting this because I actually represent Sub-Saharan Africa on the board of the World Association of Investment Promotion Agencies. So my remit in that case is to rally all the investment promotion agencies in Africa for mutual benefit and to see how we can reassess the opportunities and reposition the continent as a major recipient of foreign direct investment. The World Investment Report by UNCTAD in 2021 did indicate that post-pandemic, Africa's foreign direct investment increased from some 40 billion in the year 2020 to approximately 83 billion in 2021, which is the highest amount of foreign direct investment the continent had achieved over the past few years. Now, despite that increase, which was just a significant increase, it is still only about 5.2% of global FDI flows. And some of the other regions which Africa is competing with are achieving multiples of our foreign direct investment flows. For example, Latin America in that same year attracted about $620 billion, Asia some $140 billion, and we just, the whole continent, $83 billion. Now, one may ask why that is the case, and it's also very confounding because if you look at where the continent is in the framework of global trade,
we are still a small player. But if you look in terms of resources, the African continent is the most resourced in terms of natural resources on the continent. And I've very often highlighted that in this day and age of energy transitions, the continent is very well positioned in a way to actually solve many of the global problems. Africa is awash with lithium and huge deposits. But some of the largest exporters of raw lithium are from Africa, the African continent. Abusua we your penny your fee grant and yet in no and a penny kwanje for the Ghana Investment Promotion Center ano. Ye free your fee grant no mo na yako auditors report no mo. Na aba beto dwa wo chechem se auditor general report no. Ebra cover the ade ne ba ya aban ma ya no musuo fidi. Eni anomboa ne de yakase ebubu anu anyasem ketwa. Sa bere ye se ho nkrata. Ye huru ba bia sika no koye. Yada no kwa adanchi. Eno na ho. Yesi yesa de adwuma kuo bi ema Microstructures Limited. Say one NC edan ewo North East region Narugu and also anoboa ne som Ghana sika free ana euros kura 15 million. Eh wo contract anya sika ne wie pa no so hani ade ne ho ka wira. Ono so ye pen no edan na yesi won si ni me. Wie be October no mu na ke saka dan no ne ye de aye adwuma no eno so antentam enam so masa brede akoye bibia wo ho. Na sem die ehu pa ne se 80 million America dollars and a Ghana ban yes so the kwa talk over the nuro and so the abrayen yeah no ye tu my United Nations Children Fund UNICEF for African Vaccine Acquisitions Trust wams ye tu be my wonom hey nro no ye de bi ba ya de aka ehu sika enu so besine ama sabre auditor general say wom hwem na obi pia da sika hye ne to no womra metua nananom yes, yeah, power dear Sumi Busa Cheche. Wawura Easter Amonkote or your local governance expert. Wawa Humane so Mura Mahe Mura Easter Amonkote Mahe. Hello. Yeah, boy, a homo dane say ye benya papa Isaka Amonkote. Or your local governance aspects. Na yani nedi nkoma fasemi Hello, mi Raisa Kamankote papa ma he. Yeah. O hini bana hu ye de. Ami hu ye. Yo, auditor general report no aba no emu nsem no so. Yesi sika no bebre. Cover the sika yi. Ya ye no nsuo no. Ye hu nkrata. Afe aban ne so ti sika de koto cover the nuro. Sika bebrebe te $80 million. Edro ni bi bae. Ni aka be 38 million no. Eno so ye sika no aye hu me pa cho papa asem yi wusom sen wadama. Well, say pin na do e bae enu na ban bae de auditor general report afibia no enye na anwe ne se. Onu so a on cheda empe anu adro. Last year there by 17.4 billion. Ayra when so ekeka bom no yekeka nyina bom a e de covid in de ka ho a enye kra enti adena ko ese ono a no wo hwenhwe han na amanfo egu ministries, department and agencies omde omunsa wo yesikam basa COVID dia na ebeka ho kra no ama asem na basa esan se COVID ne ba ye no yenya IMF e mo bre ye 2 billion ena ye so ye ansana de yewura mama be free aban mu no di sika bi egu ho contingency fund num ne heritage fund ne sika ye ho kwa hia mu a ye beka koyi no na nado amukoyi ni na ana omde aye report abani ani enyam enyefe say report naba we anu bia enye ye kwa insuo keka ese ye de ama Ghana for am yanom receipt a tank tsena ekosisa insuo ba ye no receipt keka amude beka ho amana boa no no eno kra no obi ehu receipt bebe wo
ana ade na akɔ sɛ ɔmo de hyɛ covid sɛ ebia covid no baeɛ na yɛdi mmirika na ne yɛn ho pepere yɛn nti yɛn hu wei o de kɔpo a unya nam nti ɛnyɛ na kyerɛ sɛ mewura mɔnkɔte na kyerɛ sɛ asɛm yɛsii yɛ nyinaa no so sɛbe yɛ adwuma no yɛde hyehyɛ anipa nsa saafoɔ nso wɔm nwui wɔm nkɔpiri san wɔm wɔ maa nom yɛkyi wɔm a ɛnyɛ yi anaa sɛ nyinaa bɛgyina ɔmampanyini no so sɛ ɔmampanyini no yɛwɔ styles of management sɛ ɔmampanyini no style of management no yɛ command control a nka yɛnkɔdu saa mpɛmpɛnso yi koraa wagyegye adɛm ɛna akɔɛ sɛ wagya ne saa na wɔhwɛ nhwɛhan nti ɔmo nso ahu sɛ yɛyɛ koraa a wontumi nyɛ hwee nti yɛne yɛmfa nsa because it started from 2017 2018 yɛde nsa wɔ mu saa 2019 ɛno nso koo 2020 yee 2021 ɛne sɛ yɛne nam baabi yɛne nam yi nti sɛ deɛ ɛkeka bɔ no nyinaa no asa 2021 no na sika a yera no yɛ about 50 billion plus na me deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ ansa na yɛbɛyɛ campaign ama Nana-Addo abɛwini 2016 no ɔde soboɔ ɛne n'ano ɛde taataa mama akyi saa JM sɛ ɛna wɔn awia sika ɛna wɔn akɔsi dan wɔ he ɛna wɔn ayɛ sɛ wɔ he ne nyinaa auditor general report biara nkyerɛ wɔn mu ne nyinasoɔ biara ɛnso wɔn de tu n'aban no gui anaa Ghanafoɔ ɛtu tia wɔn nso deɛ yi deɛ auditor general report ankasa ɛna ɛkyerɛ sɛ sika ɛyira nie na ministry obi ti ministry ne yɛ sɛ yɛkɔtɔ vaccines ne yɛde abɛsan yɛ ho yareɛ ne ebi kɔɛ ebi ama na ayɛ nwɔnworan yɛsi yɛkɔsi dan ɛwɔ sablugu wɔ sɛhifa na lerugu ne yɛde patient covid fo akɔ hɔ obi agye sika no de ɛdan no a yɛn ho hwee ɛno nso so ɛdeɛ no no ɛne sei saa ban no sɛ wɔnkyere wɔ mo a ɛti wɔmaa no ankorankora bi antumi mfa ntone ho so saa bere yɛ evidence yi di abai sɛ nka me metuo no ma yɛ kokodurufoɔ na matam wɔm de wɔm akɔgyina kɔɔto ɛno nso ɛnyɛ yie kyɛ loku saa wode tɔ kɔɔto no ɛno no wobɛkyerɛ kɔɔto no sɛ woyɛ hwan ka nsuo ne ho nsuo no deɛ yi na megyina soɔ sɛ meyɛ nsɛntwerɛ woyɛ hwan sɛ wokɔ kɔɔto no wowɔ nyinasoɔ anaasɛ wokyerɛ wobɔberɛ woyɛ hwan yɛmfa ne sɛ nsuo yi deɛ ɛsi ade tax ato so a metua bie na metua bi no afei bɛwi aseɛ na ɛho nkrataa yera na ada akɔ adankyi a sɛ nka meme de akɔgyina kɔɔto na nka yɛ asantoa ɛma no nyinaa temenka ɛnyɛ saa na financial act no kyerɛ financial act sɛ woma obi asika bi awo woma obi asika a ɔkɔ akɔ spend a wakɔtoto no agyagya mu a wokɔ akɔkye no ɛnyɛ wo na wodi sika no maa no enti ɛtumi a wode kɔkɔto no ɔhwɛ a judge no koraa bɛme akye wo nso aka ho koraa ɛyɛwo sɛ sika no deɛ ɔmo ade sɛ nti na ɔmo nsuro hwee from 2017 ɔmo nsuro hwee from 2018 ɛne sɛ wei no afei de ɔmo de awowom ɔmo asɛ no ɔmo ayɛ no pɔtɔɔ na deɛ ɛmeya no sɛ sika no ɛnyɛ sɛ ɔman no nyinaa na sika no ɛni hɔ sika no hyehyɛ nkurɔfoɔ bɔtɔm nkurɔfoɔ a wohu sɛ ɔmo wɔ tv si na ɔmo ani agye na ɔmo sere na ɔmo difɛni aban no akyikyɛ ɔmo bɔtɔm ɔmo na ɔmo didi anim akrakyefoɔ no akyikyɛ ɔmo bɔtɔm nti ɔmo no sɛ ne ɔman no nyinaa nwene se a ɔman no sika ayɛ de ayɛ yi ɔmo nti yi o akora bi kan sɛ ohia bɛɛya ɔse yɛ keka nkurɔfoɔ na ɛkeka no wɔnte ɔmo nte sɛ ɔhokyerɛ bi aba ɔman no mu because saa profit no ɔmo 10% ne nneɛma ahyehyɛhyɛ mu no ne nyinaa wɔ mu bɔtɔm nti meme ne wu sei na yɛtua yɛ ka bosomi a ɔmo kɔdi ɔmo sika wie a na wafrɛ me ne yɛ adi ho abɔbɔɔ no sɛ ɔmo te hotel bi atie Sompa ɔsɛ hwɛ deɛ Sompafoɔ ne amonkotaa kyerɛkyerɛ na sika yɛde ayɛ ho yie na afei na mo ka ho asɛm na ɔmo sere yɛ Zamakote sɛ yɛkɔ yɛ nim na deɛ na ɛsɛ yɛ wadaroma yɛ ne nyinaa wɔ hɔ financial
administration act no ne procurement na ni na wo ho emre ni na ho dada enti aka obi a obeliye okandifo obekata ade we a muye munyai eno akeke obi a beteki shape yetimamu ha en IGP beka say oye osofo na o bekeka nsem bia hweye okan no enye no obi akɔhye mema nyina da ne mai enti obi betimi ama order sa ade we a muye no munyai obi abejai na nipa na okoka se enyai na mu kra no onu otumi sori koka se oh ade a ye ne ho te wonye hwe ase akofa special prosecutor 16 months ni entianeka na adwuma be na obeye Mr. Monkote ebede wase bebre awie ni wadaje me da mo ase eti asantuma nyina yo alright Saka Monkote local governance expert eno ne yekobo nkomo yi Abusuan safe no abeka enho aye ka wo se Sompa 93.1 FM ye wia pram to breka se na nsem no ba bia wo bia na yeguso aye de stom style bia no wadwe nche no nsusu wo de ba yeguso aye beka se na ma wo no ye beken kai ede amao fafa ye Facebook Sompa 93.1 FM Facebook ye Sompa 93.1 FM na YouTube ye Sompa TV Ghana wadwe nche no nsusu wo de tutu wo ma yeguso a ye beka se na ma mo ye beken kai de Obusia obende TV na enkoho se ka camera si ni chima ko ho a ekebebo yempa abusia ento aka se no soma mo ne enfom concern fufuro mo na fi January bosome ne de to so dun so no mo na New Year school a course wo University of Ghana Legon Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ko kasa wase en wo kwa kotia Ghana ma de hye na so se da bi agina sese no se be na abefo contemporary dia ho nsensem ebetum pon wo ye senior high schools no munti no wo the one student one tablet eba ebeboa ema befo ho nsensem etutum pon a ye ho hyehye abaya chase a wo ye na eno no pani bi a onim de efa mamuo ni amanyosem ho nsensem o kyerese anamo we ya vice president eba betu ne de enye no na sese Ghana ye sukufo wo mo ehia ne ye sefata sentote wo se edi gu akwam ema akade a koda ne de besua de no mo nsaka no eno ne wo se ye ne prempre ya sense ye be kwakwa ne se chenchena ye koma suku ni bia one tablet na tablet no akwa charge no he na nyembie kokose so a wan de be kwa akosiesie de ma akoda no opani Samuel Boaten political analyst ya was vice president said menimu ye de one student one tablet no sanki esesa no ne ya pe books de ma akoda no a enkebebo pa here we are and sunny idea tablet na de command crano and paso be no mubenya me didi ye sem prempre aye ka say enye no ne ade ehia ye ewo secondary schools no ye hia ye eye say edusuan ene ade kire no ene free SHS policy no e de ahoto e bebre mo plan ahoto America ne bi ye say ye di school na duane ene nioma esese ye kode ma ye nkura no mu didi e be mo manya asundue ene ahode asuan ade wo school ne boy ye tablet ne de common no de mo se de na ekoye ho ase ye enioma ehia ne mum bi e bi e bembo ama ya score political point bi ana scores bi ana ya na ye mpanifo ne tu ho ana bo nti me hu ne se nsam na be to dwane de ehu hia mprempren o ya de sua bia o secondary school fi se so be use tablet network tools bebrebe bi okra sabi o mo network krona secondary school okra bi okra light okra ni ho network okra ya problem Usianti weyo penny Samuel Boaten a wabini ye pa wa manyosemo nsensemo na yetene nkane na wamana nso a curriculum fofora aban ede abeya eno ne yede kire nkwada de wo schools ahudu no mu no wo kyerese no soso akwa hadwene pa ne ngina ye se yamfa kwan papa na wo se ye faso ede saade we eye adwuma nti ama ye den de ama teacher fo no so mbe kire nkwada na de ena niema kra wo sa curriculum no mu no ebi ni school ho no mu nti ama de kire ene adesua ye den pa ne ngina ehun ya se vice president ni aban no on betu one more sense on be chinchina one student one tablet ya the books and a chira mofra de e syllabus ne hwe ye gina so a chira mofra de nti se textbooks ne nkoya de be ni nhwem mfa chira mofra na de SHS policy ye ade ya na pass mu ye nanso aban de nhye bi e ba fofra sinto any challenges bebam nti nkaye koye ni mu no sinto ni challenges ni nyina no nke betimi apra ho nsomasibre e bi ni se ye review SHS no ye ma de hu hia sa wofo e bi bi no mo bi na se abana for bibia bonobo enene
yɛma free no compromise the quality side of education ɛte sɛ yɛ nti sɛ meyɛ awofo na meba frɛ me school mu sɛ onyɛ aduane ni a aban no aboa me ba no anaasɛ ɔamoa no meanwhile ka mefa mu die sɛ awofo mefa mu die sɛ baatan anka me nso mehunu sɛ abɔfra no wɔfiri obɛdidi me ne nati obɛdidi ne nso aban no sɛ wɔma school kɔ a yɛfa me kwa ɛno nti ɔkɔ no wɔkɔdidi free na school mu wɔ no nhyehyɛeɛ no aban no nyɛ nhyehyɛeɛ ma sɛ aduane ne nhyehyɛeɛ ne nkɔ ma me ba no a na wɔte school mu a aban no ɛboa koraa no anaasɛ ɔhɔ abɔfra no nti mehunu sɛ ESHS policy no a mpo aban no agye biribi ato no so PTA dues mpa no atua aban sɛ wafa ato no so yɛkɔɛ anaasɛ yɛbae yɛwɔ sector minister wɔ hɔ a yɛsɛ Facebook sɛ yɛde kyerɛ koraa deɛ ɛni hɔ na wɔte hɔ sɛ wɔ acte anaasɛ ɔyɛ adwuma sɛ education minister ɔman bɛɛ ne yɛkyekyere Abusuo Penny Samuel Boateng ne yete ne nka ne nyinaa ya one student one tablet ya Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne MPP aban ya omadwene so omode ba ene wo chese si yepe booksu e de amankoda na nke bebo pa na curriculum foforo na ahya se ye adwuma e wo ye schools ahodo mu no aboa ma ho ade kire ene adesua akonkai sense ye be chenkyere tablet sem Aperitivo non-alcoholic bitters nugu swada wa jama so we Italian for ensano na emu ode ye papa we obia tuminum bi ebwa men ye unya free vow so pa upe bi aba so mpa he ya onsa ebeka bi Silent Night Guest House and Event Center. One man efrewi was European standard papa bi any bed and breakfast kodawa anopa ye twawaduane amwadi ama anwato se we event bia no so ya fakọ live band ni gina mo den wo mu nuane de both local and continental dishes papa one more IPT nyankyere ne ase road wetwa police barrier no ho an kwantaro so e ho no gina 0540 942916 Abe Heba Center. Waba besia wa be ma bodwe se ye ma mi wa wedare akwadare hunhum ne honam fam nyinada wose onyame de aduro no ama no enunsi ni nkohini ni nutan ni nubra wode betu yade no ase Fiscal says the whole world won okura duro no egonodi ya na edokoro wo those pem count to pem de good antiomu wo hom wa ne kwabo ati nyinada tete ato agu epilepsy brim hawo and yes ayade yi nipam na bo am ahye atade ma oku no ako krimudu I was kirikira ewurade kwa be wate na ukwo konti woni metifo okon ka bodi ahe fom ne poma wuto wo transia na wu maami abe betu ase de ama wo wose wo Ibrahim mu hawo ni nyina obetu ase e de ama wo ba ne mentwa ye wa nantem rashes around vagina orifice ni nyina da maami abe eya apatrapa tano so enu obutua atrapa nkwantare so wa fra maami abe 0243 345-392. No, enchichen komo. Victory Outreach and Victory Mission Radio Evangelism. Apostle Paul Kofiejekum, Ewie Yebrei, Onyame de hunumu nyansa, wode afana tade se twam, ye nwosra nso ka ho, wode awurade asem kroje enso ne so, kwasi ada bia nwumre no so kopem anwumre no nwotwe ye hia no, na wankasa be hunu se ampa, Onyame Ewie Yebrei, wode nwosra kana boni. Wenom ekura epa chipampe, ene yede premto brekase bono ede brewo. Dr. Marcus be yebo abribi atwam no ejem training the finance committee wo emrache bejafie and was say debt exchange program no ekeka currency mpanifo anhye ne yi a ene banking sector no ebedwira guti setete wo babere papa yi wakasem bia na abam enti wo se ye ne yi papa wo se sabre aban no enam so ya wo kasa so ebe we na boa mesika sem na tumi agina ene wo ma ede esika koto bank kura no ebi ene fekere wo ho wo se ebubo obodin ya bo bank bidin wondi won kobodin ya Ghana fo nyina denim ne sese ya ne ebe kro no de a se ni peso de sika koto bank kura ne be wi ase no obi esuro won fa nko na no koba sa de a na de wo ha kase pa ene de eba Dr. Mark SB yebo. When we ask the country, this is not the time to massage this. The banks, they are exposed. I don't want to mention names of banks. Some of them will collapse. Let's say you are a bank and you are exposed to government bonds to the tune of 2 billion. If you are 20%, that's 400 million in interest payments you forgo this year. You know what that will do to your balance? Soon banks are going to lay people off. People are going to be laid off. If we haven't even gotten to the external. The external, now, all projects that for which
meant to be contracted loans, the IPTs are not being handled. So very soon, you will see the OBHB interchange, all of them will grind to the halt because they will lay off everybody. Because the external creditors are also saying that if you are suspending debt repayments, then we are not going to advance any further loan. So this is a big problem. I don't know whether we don't appreciate the extent of the problem or we are hiding some information from somebody. But where we are now, there are no easy solutions out there. We have to look. We have brought in some revenue measures, all good, but not enough. We have to look at revenue a bit more, close the loopholes. Expenditure. You can't do all of this when you haven't brought serious expenditure rationalization to the table. You have to bring that front and that's what we have to look at. What are we doing to all manner of expenditures? You are telling me that my bond, I cannot assess my principal until 2038. Okay, fair game. I cannot assess my principal until 2038, but you want to roll out all manner of programs. Can't we suspend some of the things we have been spending money on? Can't we suspend the planting for food and jobs? Why should we still spend 660 million on planting for food and jobs? Can't we suspend some of the expenditures? So if you want me to share in the bed, government also has to share in the bed. We start from there, we look at Papa, ya bribi etwemo new job in South. Now I am Rasebejani, Dr. Mark SB. Abusian 5G energy drinks all power one then open vim na dia ye dwuma bia wo ye bia 5G na make am for dia ma wo vim pa na yes wo dey bo adwuma no non alcoholic ya alcohol bia nim Food and Drugs Authority mpani for dia to me no a na say ye bobo 5G and one year come for the amawo. Obetimenya ne bako ado num mienu num ni ade na bonisa onya nyunu sa ebo ye pa 5G energy drink 5G and ye come for the amawo. Enya na odwaso opedudu atu atone a na de wani a kire so mpa fm ye premises ase e so ame no abeje ne bako mienu miensa sa na ade sing supermarket ahodo nyina any shops ahodo nyina mu ebu 0246 270221 0246270221 we 5G ye ka ho asem e de chew na fe ye de miso fruit drink so atato miso fruit drink we no preservatives bia nim kalakala sam nim ye fa dro bia nso mu e yanka nko an ye chim e de agu konko nim de ma wo se ye mango so a mango nko an ye chim e de agu konko nim se ye apple so a apple nko a e ye chim se ye pineapple abrobe no so nko an ye chim e ne oba ko bia yaka fruit ni nyina de abomu e de pa miso fruit drink obia timi numbi so ye penny so ya kwada so ya brewa so ya kokra sugar na ewom no ewo fom pa enti obia timi numbi enkankan se wanya ne yakulu kakra sa no na wo ye wedding no ye ye wo ye party bisa j eti woni papa for 0246270221 sa na eden pedimfo ni honkomo 0246270221 do ani kire som FM ya premises ase ya e oswame an komo bia wachiri empedimfo ni ubedi yanko ma no so ne ani opani Hassan enkodi nkomo entiti abeto som FM nsem twefa prono so kire se Alhaji Karim Gruza ene opani e prasase bi ho e wo adwoso abonten so entiti abeto som FM nsem twefa prono so kire se opani ne dan bia ene stores bia wasi edi esi asase ne so no Alhaji Gruza ne nkrofobia kwa first excavator edi akodwiri dan nagu emadwoso aposifo bamu a wo ma ache afidie no ene wo mu a eka ho ye busa se akwa kosise ni opani Hassan oti enka wiei ye mo ha mo akwaba. Hello, good afternoon Hassan. Sompa 93.1. Abuzian ye hwese ye benya opani Hassan Hali ewa homa no so na yene no akwakodi enkomo na yahwede akwakosie pa ewo enkomo yimu ne nyina eyese opani na ja asase yantamu a wabosese kakra de asiso na ehonsema akwakoye pimso yankora me hwese eye Hali beteme kasisia. Hassan, good afternoon. Good afternoon, sir. Net say Bacho obade na dumti ne hoye. Na asase be na yese one Alhaji Karim Gruza epre ho a wode excavator akwadwiri wudan agu adweso abonten so yi. Asase wo adweso atremade asase so na asase no wo se minim se mahwe no wo YouTube kwaku dan yebo a aye no interview bi about the pitch bi o person ye no wo
the sports pitch bi opɛ sɛ ɔyɛ no wɔ so na yɛne no mbakyɛ wote me nka Hassan mete wo nka paa okay na yɛne no ɛna ɛbɔ hyeɛ na yɛtɔ plot no that was 2019 na wɔde pinidu saa ma because mine na wɔtɔn land no ma na land no yɛ 2 na yɛ 17 and 17A enti no wɔtɔn 17 na ma yɛ na alaji guza bɛyi free 17 no so ebe push yɛ kɔ 17A no so wɔde aduru 17A no so no still wɔsesan se 17A no yɛ ne dia ɛna mine no ɛba mu sɛ no 17A no ɛyɛ ne dia nti yɛn kɔmra na yɛ sɛ ne lance fɔmra mesusu na sɛ yɛ die wo a ɔmomfa ma yɛ sɛ alaji guza nso die wo ma ɔmomfa ma no jombe susu yɛ no 40 na ne ato no na alaji guza die wo mu 40% ne yɛ so die wo mu 60%. Enti lance for ɛma yɛ krata kyerɛ sɛ yɛ die no wo mu 60% ɛna yaba bɛ si dan no yɛ si dan no nyinaa no alaji guza ɔtaba hɔ na ɔba a ɔnka hwee till sɛ yɛ si dan no wie yɛ flow a yɛde rolling gate ato ano nti 95 days no ɔha na ɔmo frɛ me ka kyerɛ me sɛ alaji guza de machine aba bɛ si dan no ho a ɔmo yɛ de ɔmo bu nti deɛ meyɛ ne sɛ metu anamɔ frɛ amanfo frɛ polisifoɔ ma ɔmo kyesi machine no ɛkɔkɔkye no nti ɔmo kyesi machine no kɔkɔkye no na kyerɛ sɛ ɛsɛ machine no kɔdi police station ɛsisi a me ne wo ka sɛ machine no si police station ɛgye so police station sisi yɛ na deɛ ɛyɛ ma yɛ mhyehyɛ kakra ne sɛ alaji guruza no de Bawumia alaji Mahmoud Bawumia a wɔyɛ Ghana vice president din sɛ alaji Mahmoud Bawumia wafrɛ alaji Mahmoud Bawumia ma waka kyerɛ ne sɛ polisifoɔ no release machine no but still polisifoɔ no release machine nti alaji guruza no de pressure ɛma polisifoɔ no sɛ bɛyɛ ɔmbɛ release machine no nna sɛ ɔmo release machine no case no ayɛ foolish ɛno ne me dadwene kɛseɛ Hassan machine bɛn ne yɛka ho asɛm no machine na ɛkɔbubu wo dan ne guyɛ no ai machine ne yɛ excavator member sɛ amanfoɔ di dwi asase so anase etu galamsey yi bi matewase ɛna polisifoɔ no akye saa excavator na si ɛgye so police station me patcho ai ɛna wo nteteɛ ne sɛ Alhaji Karim Gruza ɛde Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia din ehunahuna polisifoɔ no sa sɛ ɔmo release machine ma no sa because machine ni si hɔ no every day bia no tua ho ka na polisifoɔ nso release machine na manana ɔmo release machine no but me dadwene kɛseɛ ne sɛ ɔmma pressure no nkɔyɛ mmɔ ɛno deɛ pressure bi ankɔ baabia sɛ wode bem na wasase no a pressure bi ankɔ baabia wei vice president oni mo we asan tobo da bɛn na ɔmo machine no ɔmo kye no ɛde amene days ɔmo kye machine no Wednesday no last week Wednesday ɛna esi wa besi ɛna dwo yi me patcho ai ɛna esi wa da kru bi a ɛwe Alhaji Gruza mboa me patcho ai da ku bia no esi wa charge bɛsɛ wodi wani bubu a me deɛ so far no me fa bi kodwi masase so ma ɔmo gye me 3000 Ghana cedis but Alhaji den de mini but yes o ha excavator machine no one day bia no wanyo okra 30 million me patcho ai na deɛ Alhaji Gruza kokɔ fa yɛ no we no ɔmo kye driver ni bi sha no wɔso Alhaji Gruza ma no 4000 but minim sɛ bia ebe bia ɔmo bɛgye saa deɛ ayɛ minim awo ebani sɛ na wote sɛ yɛsɛ Alhaji Gruza de Dr. Mahmoud Bawumia din ehunu na police for no so mo release machine ma no ne yɛte ne sɛ time a yɛnyɛ wɔ machine no ho ɛwɔ baabi a police for no kye machine no na makonta enso ne me driver ni ba ko so ɛwɔ police station hɔ sɛ police for no bɛba bɛfa machine no nti Alhaji Gruza duru hɔ no ɛna ɔka sɛ ɔno wafra Alhaji Mahmoud Bawumia nti miade a machine no bɛba na machine no ba kora na Alhaji Mahmoud Bawumia sɛ ɔmo release machine no makonta yɛ me dance ni it say a police for no release machine no ɔmo from Wednesday be seen no ɔmo release machine no case ɔmo release machine no case ɔmo release machine no ɔmo nya release machine no eti case na akosi so ɔmo chi ɔmo from Wednesday na Monday case no commander say deɛ commander kyerɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya krata bi ba bɛto so sɛ bɛyɛ machine ntimi move
bɛsi yɛnyɛ krata bi ama mɛto so deɛ a ɛsɛ sɛ ɔmutumi yɛ dɛn ɛsɛ sɛ ɔmutumi release machine no why na was say ɔma saa krata no sɛ ɔsɛ ɛkɔ court ana meboa ɛsɛ sɛ ɛkɔ court Na ne nti ɛkɔ- sɛsi ano me ma process me documents ama lawyer memfa sɛ ɔkɔ akɔ submit but on sɛ ɛnɛ na lawyer no ɔkɔ akɔ submit but on sɛ commander no nso ama deadline ɔkyena sɛ yɛmmra mɛhyia nti me mayɛ mhyehyɛ baako no sɛ ɔmo mfa yɛnkɔduru ɔkyena sɛ yɛmfa documents no ama nti no ɛsɛ sɛ ɔmo release machine no medadwene ne hɔ nom Prince Ali odia miemfa wonsi ogide wa rehemu sese ne commander wakuta machine no from Wednesday abesi enne Monday echina Tuesday enne ne china some few hours ontimi release machine sa enna bibia ni wono mu a ebeka commander se obi de vice president di hunanwa nti no o release machine dia amano eyemra eho asem ene yeka obi ntimi nsini dan ema mfa machine konkodwiri ngu emeka se vice president se yenya machine mfa ma yenka ne baabia eti yenko so ode yenya gidie na no lawyer emfa mra kwan so na afi yensusu yemfa yeni ne akiri the refer to be ebesa ba wonche why me ba chomate eti edan no eye stores ana edan eye stores mi ansa ye flow and ye show TV so de eye stores wa yesi a ye flow meboa ye flow eye stores mi ansa de rolling gate atoto ni nyina no okay Ali yemfa o se de empampro kra ye de support to your friends saying flowing no yentitu up to now okay ye hu and ye hu TV no so ye hu say dai TV so Hassan ye da se why ye da se abuzia for Hassan Hali na sase wo adwuso abonten so a Alhaji Karim Gruza e de afidi akwa kodwiri ne store so a wasi asi asase no so adai a wo se eja wone ne bohye na asase no so no eyo no no dia wa bran krata bi ani adanse saa eno ho man so na kopi adwuso police station a entiti ne se eja yi Alhaji Karim Gruza the vice president din twitwitwim kakra na ma yam hihye eba owura no so na busuya yeguso a ye be kase no a ye ne Alhaji Karim Gruza edin komoma no tu asasem de eba so hyefa yemua ukakobunkum na wakako nifa kakra nti ye se ye ne Alhaji Karim Gruza bedin komo na yebusa se na den ena oye ne oye yi Alhaji Karim Gruza kire se wono no ayafidie no emu dan bia no obi antwe asase bia homa nso na ne obeka ne sese de ontimi ene ye nkasa nti abusua ye de besim fancy ye tutu akwakochiri tutu kochire yi ye besa akọ eso bio ya monwura mu wo fifi mantamu President Ima Central Regional Fire Service Ladies Association Divisional Officer 2 Dorinda Aka and was one of my brasia kwanso and I what tiamu di Fredum judgment kwonu se so amu cheche position ma no so ya womo ka wonom sanse womo sunnimu de ya womo wakukudura womo betumi asom kra ya ma media asem itu dwa wo bra no ye get together and nkawanu dwumadie dia ma nwotwe a won ma ye wo madwuma yie no womo kọ won ma homigye mu DO3 Dorinda Aka se ema enso ewa kukuduro se de nyina ye piepie ma so mbetumi akodom animu na dwumadie bi ememe de wo so atumi aye bie no ese breti sei no ye kai ema no wo so ye ma makwanya se nya district commander ne ade nyina no ema betumi aye bi na semwei Central Regional Fire Service Commander ACFO1 John Amalai Amate no wasie bia na nige ho pa ne ntie maame DO3 Dorinda Aka wontie one mo buy ni but maka de yan regional commander yi ko na to de se bia obosu me jida na we jina yi no mama na kwenya da di bi odo ye nti e mesi afu nti na ya kan ye ho abom na ye show bia front de obi a butu me jina na do ama position biara be yi ne tu hold be sia so we tu hold wa ye duma na wa ye I'm a district commander for class. Among all the commanders, 10 stations near 21. It's a fire woman was there, 3. Two there, or dominate the power. How you can say, ever pyramid is a fellow woman. Over to walk up when you, that's a ship, man. I can be put in there when I'm here for something I can say, I'm also to my Now we ye ni enu abema Eric Annan
one ya maame no a omo kwa humchie mu baako DO3 Elizabeth Abeka Davis twetwe nkomo no se aban no eso odan nani no obewe mai offer service adwuma mu enwanam bi te se risk allowance nyina no wo mo so etumi ema wonu mu bie Inya ye ko training was nyina fa ija mesa ye bodumija wan church mde awu ye besia awu ye beni so dumbi bia ye wo control room there ye reje wo friend incidents but bona azini push there enyim be info nko na won ko dumija ti bia ye ko ye na how bia won bia na nwusu dam toxic nyama ne bi akowu bia ze wo ko hospital nya ho wo biare mfi edwuma ni nti ye edwuma ni rescue nti sa dan me no be venture na nche wa ma hen risk allowance there bokon na ebaba na eba fire and better na nya ho ozin e bia wiska na ozin won ko fa but allowance is do a okushin wa na izashe na enya ho ozin na etum si za asom amana wey eye mami DO3 Elizabeth Abeka Davis ye gira no so atwa hutaw ye ba ebeto akase no so Ghana fue! Yay! Fido Asisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Any insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install it Fido app every Google Play Store. Sisia. And now dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwaya befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Abusianfo kwaya ya saba yento akase no soma mo ne yemfa mo nkwa amanyosem mo mfa mo nkwa mpipi amanyoku ne lezi a omo lezi omo butu amiem akwakoto aba akwakoyi franketufo de amanyoku no a obedi wo manim do makosa 2024 elections no na opani bia onim de na kwesi bone beka ne so ye leading member e mpipi amanyoku no mu opani owusu afri ye na ode afutu comment mpipi amanyoku mpanimfo se abano de omo akwakoto na so ade wo se di ehimpa o mabatu no mu e ya somdwe kabomu eni ahoden a wo se party ni nya e de kokon kese 2024 elections ni mu wo se nesa wo keka wani ekeka ne masi ani a Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia vice president we huredi kan sazuzu na yewra alankojo kirematen wono susu huredi kan kanadi kwame akompre kokote ebo Japan susu na mu a wono susu ebobo ba nyina wo se party ni mpanimfo ho se wo mbe hyehye mra no odin e de atoto wo no ma ewra no mu wo mo dom adu wo machi wo mo campaign wo mo beye se beye na bekwa wiase no enkofa ntitimu ene menase popi informa party no mbeka omo wabom se yefrukromu ade akokon kese no 2024 elections no. The party, MPP, is a democratic party which was formed under rules and laws, regulations and integrity. And yes, right way party, emu empany for any executives. Say, yadi a party, emra, and share a party, ebaya juma. I just abbreviano, anima encoso, anima bebasa. I didn't make us say, Masama idikai, Alan Bawumia ticket, man for asa aquafaba eka. Yes, a party, and share a chair. Esa yamba kwai, nania a party, and share a chair, yadi anumono juma. Esa yama a party no kwai now we have delegation of ankasankasa eto aba eyi enipa party no de epeno obi a obetuma di a party nanim aka a party no ade abom enipa anase candidate obetumi edi oman no akọ candidate a owo nimdie in politics se aka anka Chief Alan anka adru no so Alan de esenka automatically wonene obi a esenka MPP e push no amana be we friends at MPP a flag bearer but so hwema ekwan bi so no enya sa na party no enhye ekire ekon a eda ewo MPP anim sese no ekon no enye ekoketwa ya Bawumia ebetuma he has no political experience. How is he going to face JM, who has been a president before? Bawumia doesn't have any campaign message. Even he doesn't know how to campaign. Because we don't want to lose 2024's elections. Because Bawumia, no muna kasankasa krano, or an agenda, or any pabi moi, or one promise, or aya radia aduma, officers or urinia, or the omo MUB and I bear device. Your parents want some echo pushy Bawumia, so on a radia aduma coming 2024. That's a okofisi JM.
Ashanti region, you be lose totally. The party no should call Wontumi into order. The discipline committee, I say omofre Wontumi. If they say Emra Emma ho kwai say you suspend Wontumi, almost suspend Wontumi na wonya asade na no. It's not one or two or three. He's been repeated himself so many times. Won't our party empanyfo na sem. Say a party no suspended na. Say a friend party no suspended no. Abusuan champion amanjo kwa bato omobobo mu akwakoto no ra owusu afriye etu onomofo no. Yanko ensuo adwumakuo no mu wam de nkrata pie montre so a wo chem sese de nanim so operese no ayi ni ti no edru sabre yi a na ensuo enho akire no papapa sanse nyina enim se ensuo ayi mu dodo no amu no wam twi ensuo ni firi ye ne nam ye nsa so ne ye gadam se mpa se ensuo ni bebre wo se ye mantama ya no wam akamu eye nkran asante emfinfin atoye any woman tifi na woman ye di won betumi bia so mbe yi wo haw biada ye duru pebra ye de ba no na ye nso de esie ye nie ensu a ye yusu no bebrebe no ese etimete so kra washing base fo ya yusu nsuo no fo ye nte so afei wusu a yusu no ofie no so hunu se ba bi so a eso yimpanifo nso asotire sa wonam na hunu se pipe ni bia pai nso a bomodin a so be yimpanifo asotire ene obe ni video kra now the call WhatsApp number is so 055 515 5524 now the ma wonu mu a won ba be ye no adwuma ne tententem ana so obetimi afra homan 0207 385 090 na empanifo abehwe na wo haw biada wo ye firi ho wo se wa wo de no so kokoko no wi wani a ene na wo bedi no a ene ebekọ esro ede ama wo no head PR and communications Yera Stali Mate and when Sasha see wosi ha HIP so yegene so pie abuso yenkenka madwen check akra mo de aba wakase mo emfa emma mo yenkenka mo messages na mo de afa Facebook e de aba no yenkenka kakra emfa mo ya Gracie wan fa ma me wota na nka ho a wonyo ho waka no ho ya Gracie fato so ne yenkwa ya baby manyane ya baby ya besi amade achi Crispo fufuo wose ya baby tobo okay sama ba edna benya wose national problematic dey party dey hwan MPP never again like just MPP abaya wo kire se nkoyi ehon komo na obeka de che Crispo fufuo wose auditor general report no fa COVID-19 sika no bibi papa bia no no be free maba sika no omadi ekosi aga na nchi ankomo no abo Benito usu bio ya sebe amekoma himfie Gospel Oak Barbering Salon wa inside amekom wose ya memama ha o ya je so Christopher Kaswa say COVID-19 funds no omo ni ababia no na ba na teacher constitution you amo ase wono so edibi eba ye God love there edu na de ya Gracie tobo God love edu dankwa Nesta. Also, good afternoon, Ghana. Greetings. Na Kumasi also here live free United States of Anomanji. You, friend, also they mechia midwife Pascal and Amwa or Fenso midwifery and teaching hospital. You yate God love for Corona was also the Biabahabu. Teacher constitution or say students no more crop bia Asante Senior High School no more assay school no near Menginano. Ya mienemuni. Also they was it also mo teacher for na mark o mo exams no na ene wo mo why Canadian de na o makwa kasa chinchire ha wo mo efeli o mo call exams no wo mo efeli KK so American Town KK House was say NPP worst performance NDC best performance na NPP government is on course. Michael Ray was say on the judge attachment no beto ye bosheba Misty Goso patriotic voices was say Ghana for still ayenye gidi o mampeni na adodan kwakufu ado na memuru ne nhihia wode ba gold for oil say o say bekoyi pa na agenda 11 ne de no nyina ebekoyi master planner junior Kentampo o say aka
Kintampo BMW Dr. Mahmoud Baumia Ghana ye hope or say si a person my Ghana e develop dia na just Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ye hope nemum when you mistake and your address here kwa offend this year by no asado mo ababiu o iboboati nebehi or say the leadership of MPP omo sorry na sa debt exchange program no a eno na so bia ntiase omo nkwa na tiase eno magia kenten so a amanfo ani abere ho no wan hwe a de sa na do omo ko position omo sorry set Samuel Abete or teacher for no demand omo laptops no na the supply of the first batch no tablet a laptop you munzanka o say beka tablet and you omunso plans and a tablet abayate chuma si can come Kalibu or see the news is wide and clear inside the Achim Aprade and master planner the Makenkai master planner the Felix Opon and okay and Akisimi Ebenezer se hwibekwai Akisimi also message na yensa ekan ye Felix Opon Akisimi ni nyina yensa akabusi afo yemfamunsi na yen sorry Emma Rocky DJ emesusum onfa nwom na dwose no yansam ketwa bisim sa papa crack no etrase ya grace said the yankan Mr. and Mrs. yankan to me nyere ozi yankan Mr. and Mrs. dey obi send nana pon send ba say Mr. and Mrs. ya bo amane na you say ya grace ndi abeto so say kan am say yankan ya grace be kan sem bra ne be kan sem ya kan ayo say the Mr. and Mrs. ya bo ama Mr. and Mrs. Oh okay and ya bo ama no him here that's why from that you in nana koju opon bemprase yo nana pon that's infancy na ya grace any message yankan ne enkom yenkone asidan koma Sompa FM newsroom sunyan ne Sompa FM newsroom Kumase akosua somua kukua ne tena fidie na chichinchim de ma yen ya grace ene tena se onima ene de Yako TV ne social media yi say Facebook say YouTube o madama no mo de Yako so asante ebo a Benedict so na nsemi osane nyina mu ma yen ma ba bia wo bia ne etimi ba ya ye beto peten ye de teni ma ososo ohun ne yesisie wo maye mu yesoso agya ye bedi ho pa bedi de yabo amale bia boga mene mi amade papa bi kuku ati asem na yabo amakan ne ma de papa bi ohini ni amakrancha that's was of mami premier ni eni obewu baifo die waguo no eno na wutwa Sompa 93.1